Cristo Safo nyame ejape yesra behye oma tie Yewura Safo nyame kese kronkron kronkron kronkron. Yewura Safo nyame kese kronkron kronkron kronkron. Yewura Safo nyame kese kronkron kronkron kronkron. Osanyine Yesu miza ya hene mawura de ne Nyankopon ye dawase. Aye wo pe wadom mo bro hu nhira na wado ye nti na ne ya be hyiam se fie ba ko mu nipa ya pa nhira nka odinda. O mo bro hu no adom ye chepe nkosafo nti na ma ye nso ye de adom aba adom so e da pa ye dawase da. Wona de ewura ma ye ahohiahia ne ahokyere bere. Osaye ne amanfo ye bere. Ewiase de dom bere kwa wie ye. Ahum yi tuno pasrotwe yi fei. Chinhia fra ma yi boya ye nye ba bi nso ye nye ba bi mfa na de pani ma ye. No wayi na fi ye nkyɛn animonyam mutumi mu ne ahodi mu nhira nka odinda. Yewura de nyina ye jaw. Kisafo ma nyina hya wonsa. Oman Ghana hya wonsa. Abibiman hya wonsa. Ye de wiase nyina so hya wonsa. Yewura obi obodi de ma ne ntokum da biara da. Ososoro ye huyamaboda. Hira obi ansa no adwuma so ma no manim da yie. Wonya bi ni nya bi ma obi odi hia. No nya bi so ya ya wosum ho adwuma. Nya bi ahwe abusua ne ma ososoro he koyamoada. Saye mu biara ya le honam fam na se honhom fam yade. Yenya yare sa ya timi dia ya dwumade ahye odi animonyam. Mura nyame kan ho da. De wato kumu de wato mane mu de ha bi da ne so do da fiase ya ne wura kyekefo. Kan ye nyina ho ne timfa safo yi nsi ho. Ento aso nye. Amen ko wiase amama nyina. We ne yesra wadum ti amen.
I'm funny didn't answer any animal. Okwaya Pisabeya. I saw it yesterday. Okwaya Sabeya. Funny didn't answer any animal. I saw it yesterday. Yekwe sebeyina yasari die sebeya ebe onfani dio anono oni damfo edo akruche mi nyankopon na ye frefre no onwara ada ye frefre wo se die nyankoton frefre nso ya ayo bi afuje wudi ma di chiemu asem wo Eda Dawo, said I got a mother, but you because the top of Cantanka, you bring point in Yaminu. What did you know the day and you are no more? I'm where is a bayo. Yes, what is a baya? Is a baya. On Mubani dini nyoze beye ni anuwa Ogwe kwizebeyo Yasori zebeya Ekwaye yezebeya Amfani dini nyoze beya Isi yasori yezebeyo Nebeyo, ye uladia nebeyo. Omfani dinya Nebeyo, kantanke nebeyo. Nebeyo, asampa kai nebeyo. Omfani dinya nebeyo. Ye ura Safo ajuma nebeyo. Omfani dinya nebeyo. Ye uladia nebeyo. Omfani dinya nebeyo. Bisu asuma Yesu nebeyo. Bo Zabeya Bisu obraya Zabeya Dinya Zabeya Osmuya Yebeyo Zabe Nana Safo ajuma beyo Dinya Zabe Krista Safo asori Zabeya Omfani Dinya Osmuya beyo Zabeya Krista Zabeya Omfani dinya Ebeya Akupaye makumavio Angudi amadi mavio Jiri subadi masumavio Paul we Maria Majuma Akupaye makumavio Angudi amadi mavio Jiri subadi masumavio Paul we Maria Majuma Chewa Wani damfu edua Akuru chem nyankopon na ye frefre edua Aja ye frefre wo Sadi nyankuto frefre nso ya Ayo bi afudi wuni madi chiemu asem Aja ye dawo Sadi akatrema da bodi yo Because Safo kantanka ye primpon ye nyaminu no Akubaye makumavio Angudi didi amadi Maria Jidi subadi amasu Maria Paul we Maria Majuma Onu damfu edua
Akuruchem Nyankopon na ye frefre do. Eja ye frefre wo. Say the Nyankonto frefre so ya. Ayo bi afudi ewuni ma di chemu asem. Eja ye da wo. Say the katreva da bodu yi. Because Safo can thank you bring boy nyame no no. Akubeye, makubeye. Me say wa fa mamia, me say wa fanche mia, me say wa fa mamia, me say wa fanche mia, me say wa fa mamia, me say wa fa mamia, me say wa fa mamia, me say wa fanche mia, me say wa fa mamia, me say wa fanche mia, me say wa fa mamia, me say wa fanche mia. Baluwe mabiya mejuma, mabiya mejuma. Yawura mabiya mejuma, Eliya mabiya mejuma. Yawura mabiya mejuma, Baluwe mabiya mejuma. Baluwe mabiya mejuma, Eliya mabiya mejuma. Na fe ye na ya ye kom ama akra afi yentam eko ene ye papa a minute silence for departed souls ani diemo sima ba ko ye kom Ajasum duen kai nyina papa sum duen kai nyina the Drew way, Yabaton sa afre software jare. Na the friend said declaration of intent. Na wababe ye ede amaye. Yawahai yenim dientia yawaha. Nenso entutuye ene seseye kwasono. Yetonsa ede afre software jare. Bonsam kasepa sia bra Safo ejare ebei. Bonsam. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yo, adofonom yewura Safo mu. Yewura Nyankopon asomdwe enka mo nyina.
say, and did you say, Macassia, my says Abbey, the Diacoma Crow, a Shiasa Fiduemuha. There are the excuse to buy, you know. In a yati pen say, or sa, I got a food to be a na area no. Emu baako deɛ Awurade yɛ maa no sɔɔ n'ani ɛno nti ɔdane ne ho ɛde n'ase da ɛbrɛ Awurade hyira ne din daa saa twerɛsɛm yi mu abasɛm yi ɛma yɛhunu sɛdeɛ yɛn Nyankopɔn any so aseda any ayeye. Edi enti ni yeshia hanai. Ni tia ene ne tenten enyina ne se. Emfie be se oha. Ene edumi ensendie. Hello. Ena twedi ampon. Ede ohempon Safo a ono odi ahemfo mu nyinaa hene ebedom ye o my Ghana ha emu ene oto nsa frɛ me ne umienu a sabre yehia wo ha yi emfidudo yi nyinaa mu Nyankopɔn de na dɔye ene ni mobrohu no wo waye ya ha oni amane hu nyina oswae ebre edu ama sede oba ade nhyehyeye tie no wato nsa frɛ papa se onsa mra da fie na omagina home